Alpha,
What if I bet in Yamino? See the Yamia? Whoa, Yame. And you want our family, I said no. And what did our passion want to put up? But I was like I say, yes, Mom. Yes, Mom. What's the matter with this? What's in our mind? I'm a saying, I'm a one who said, what do you number? What's the idea? Your Yamio? What else? What's on your what Casabra? Let's say what? What's yes? What grand only was so. What Casama was watching you? What's on your after the shower? What Casabra? What do you want to come? Never would you know? God bless you. So busy one so we a bread who said, Yame Asem Eba. As you have said again, now so at the Bedaya Asia, Yania Papa, who should have it, Sackey Kwapong, Fasambosiano. Now, oh, there, Radia say, so I'm an awatria pro abato. Now, watching Chapa, and so among some dorsum. Now, watching Chapa, among some dorsum. David can say, Mekodai and Amidai. Na Radia Chiano, na Radian Sano, Ekutamina, into a new Pena or Kota. Yamia Passano so to say Yamia so was so memo, Obi were Bushia, if you will be mine so, Obi Kuruso, and so what yet it can body every Obi mine so. Na secretary mother were put you, Mojari to waffles, Sunday, then the old Yamina say, well, then the old God hear your voice. Let God hear your voice. Yes, thank God. The radiance. Ada radiance area. A brasso say it's your young coupon, say ye be.
na asɛm a wampete anyɛ bibi ɔsɛ ɔnam so na bɔɔ soro ne asase fa wo nipadua ɔho mmɔkra kɔ Awurade nim sɛ Awurade kasa me ho na mo asɛm so ma mbɛdi mmara me ho so na mo asɛm so fa yi me ho bɔne na mo asɛm so fa hyina me na mo asɛm so fa yi me ho bɔne wo ne Awurade kasa. Let God hear your voice. It's time for the word of God. For the word of God. So I'll show you so I'm an what you are pro abetoye. My masem and I share so ma the Pediasha for near for power rather when a radin Namoasam so fish Namoasam so my Nimraya Namoasam so inflibony Namoasam to say your bonnet for the Shishaya. Wash a show your name. Well, Ratia, Ushay Gina, Pempemo, Yeni Esrawo, Foya Jenkapa, Yesu Timo, now Jim, Amen. Now, O Tenancy, now O Tenancy, now O Tenancy, now O Tenancy, Yankupon Shirao, Amen. Yankupon Shirao, Yankupon Shirao, Sabre, if there be all shy, now O T, if Bia. Yamawakwaba eba eye kwesiada asori ase sabre fa o smartphone no na like kono Ceder worship center and answer Sompa na like page no share link no ya fa o comments bra na mrebi ameka cho se o share link no na obi tie nyame asem no osachira na adwene a wa o share link no on our watches our crown of the Amarade. Daniel chapter 12, verse 9. Bajo man of Beshran. One or to be done in the puppy, got training mono. Or Beshran said, and to offend not the Obetimaya Bakwa, Betimaya should have felt Radimonisa, group of Beshar Lankano, group P. I will form so I know what Tom Lake now to me. A yet then they are nipping me no meansa, a bit in your mere seminal. Baby, any beba war so. Na enam saya so amanyankopon ehira. Obibi a wo hwe na wotie e ma wakwaba. Se na ne da di kan e na one yesom asoro fi ha. Ana se wo hia ya space no so. Baby a wotie ye mo amotie radios ahodo Sompa radios ahodo e ya Sompa takrade 103.3. E ma mo nyina kwampa Sompa Accra Sompa takwa Sompa Kumase Sompa Nkuransa na Sompa Tachimai Sompa yani nyina ya mamu nyina kwaba mo space ne so nyina ya mamu kwaba ena anopai me na ochanya me asama matuten wo potoka some said the wages of sin and as a payment of sin e call level 2 but some otwi me no kasa afa Bonia ketua onyankopon di tua ne ma bonia yeya yenya nsoso bonia yeya yenya ketua bonia yeya yenya ketua pi adwene ne se ani papi adwene ne se obeyo bone na wasra bone fache na wafa no ho adi
Twerɛsɛm no sɛ ɛnte saa. Ɔse deɛ nipa guo na asase so biara no nipa betwa. Ugu papa obetwa papa. Ugu bɔne a obetwa bɔne. Ti ɔse onipa mede papa ɛne bɔne ɛsi w'anim. Ame Nyankopɔn mehyɛ wo sɛ fa papa na nya ahotɔ ɛfa ma wo kra. Fa ma wo kra. Papa na nya asomdwie ɛma wo kra. Ma wo kra. Fa papa nya nyini kyɛ ɛma wo kra. Fa papa na nya pomoden ɛfa ma wo kra. Ɛtɔda nyame asɛm ɛbɛnyina nya kwanya bɛgyina w'anim a ɛtɔda nyame asɛm ɛbɛnyina bɛma w'ani aba ho so. If say nipa bi di nipa dodo akyi yɛ bɔne. Na twerɛsɛm ne sɛ we should not follow multitude to commit an evil. Sɛ me ni nipa dodo akyi ɛnkɔ yɛ bɔne. Ti me ma w'ani ba ho so sɛ ɔsɛ ɔkwan bi wɔ ɛtene wɔ nipa so na na wie yɛ no ɛyɛ owuo akwan. Ti me ma w'ani ba ho so sɛ deɛ me yɛ Nyankopɔn asɛm sɛ wonyame na manya so atwe nyame bɛnyina bɛhyɛ wo nkonan nipa bi abama bu ɛna pɛsɛ dai bebrete fi a ɛna wankɔ asɔre ne nyinaa ne sɛ ɔse wadi nyame akyi ama nyame adi ne hwampɔ ɔse wabɔ mpaeɛ a nyame mfii no nyame ansoso ne nneɛma ɛnkɔ so. Toda menya kwanya say ya meka kyerɛ wo sɛ nyame de mmerɛ ne na na yɛ n'adwuma ɔsɛ bere ba no pa ebideɛ ba awia ebideɛ aba anwummerɛ ɔno Nyankopɔn asɛm no ɔsɛ wahyehyɛ bibibiara wɔ ɔsoro wei ase nti sɛ wo mmerɛ nso yɛ a ɛyɛ wo sɛ ebia nyame ewura fiw aso ebi a wo mmerɛ nso so na nso yɛ ebi nso so a na deɛ nyame hwehwɛ wɔ wo nkyɛn sɛ yɛ na wɔnhyɛ wo nyam no ebi a wonyɛ nti ne hyɛ wo nkora sɛ dua mpo wɔ anidaasoɔ sɛ wotwa so a ɛsan fefɛ na n'ahaban no ɛtɔda nso a menya akwanya sɛ yɛ mema wo hu sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ ne ɔmamfra ni wɔ asase so sɛnea bi bɔ wɔn abrabɔ no ebi bɔ wɔn abrabɔ asase yɛ wɔn dea ebi bɔ wɔn abrabɔ sɛ asɛ ɔwu da ebi bɔ wɔn abrabɔ sɛ ɔbɛdane boɔ wɔ asase so aso twerɛsɛm sɛ dɛbi ɔsɛ onipa biara ɔbaa wo no obie ne hɔ a ɔnka owuo ti nipa biara bɛwu ti sɛ wobɛwu deɛ na owu akyi atemmu wɔ hɔ deɛ onipa pɛn. Romans chapter 6 verse 23. Na bɔne akatua ne owuo na Nyankopɔn adom akyɛdeɛ ne daa nkwa yɛ Awurade Kristo Yesu mu. Twerɛsɛm na ɛyi nyinaa ne sɛ ɔsɛ bɔne biara nipa ayɛ biara no akatua ne yɛ owuo. Nti sɛ wapɔmɔden bɛwu sɛ wohyɛ bere bɛwu sɛ wo nipadua bɛwu sɛ wo ankasa wo bɛwu owuo biara yɛ akatua no ɔsɛ bɔne biara akatua no owuo na de bere nipa na yɛakyerɛ mu sɛ owuo no yɛ mmienu yɛwɔ tease ewuo nipa wote ase kɛtɛmɛ da wabɔdwam mogya de gye wo mu afosane anso wawu saa owuo no nyame ka ho asɛm ɛwɔ Garden of Eden ɔse Adam da a wɔde wo nsa bɛka dua no owuo ɛna wobɛwuo. Adam de ne nsa ka dua no ɔte bi diɛ honam fam deɛ Adam anwu anso honhom fam no na Adam ayɛ te ase wuo te ne nipa pii ayɛ te ase wuo hyɛ berɛ nti a nyame de wo ba asase so deɛ nyame de maa wo a kɛbɛ so aba ama woɔ ɔmaa nyame de akyɛ wɔn ɔnananom a nyame de akyɛ wɔn ɔma nyame ama wabie school bi a wakɔ a wanya certificate bi abɔdeɛ krataa bi a ka ɛde mfasodeɛ ɛbɛbrɛ wo no adeɛ no mfa mfasodeɛ ɛmmerɛ wo adeɛ no honhom fam no Nana point a me no ka ho asɛm you too you will get your payment wonso so obɛnya
waketua ene asem point ameno kan wasem say what is any baby ayobone anya ho aketua what is a bible no mo ni baby ayobone ama nyame atua won kade a wonso so a wo hwame a wo tie me say wo yo sofo say wo yo difo wo yo hene wo yo hema wo ya sorry ba wo nya sorry ba wo ya church officer wonso so obenya waketua. Hallelujah. Deuteronomy chapter 8 verse 5 to 6. Now you can 10 to 20 now. What did you try seminar eka? Osuna wakuma musa. Sadia onipa onipa sana mama tianepa sana papa tianepa sana amrado bi sana wana okuta tumi wana yedi tumi bi asho wonsa omo yenipa bi hey etianipa obu aye chena na yedi na ashe prison ya chena na yedi na to custody say wo boni awaye yamfa untum yama wona kokum aban kokum no ose hu ni ye amba se senia onipa bia tia ne ba no sa papa na urade wo nyankopon no so betia wo enti dia urade wo nyankopon lansem so sa obenante urade akwan so na wasuro fasi mama ne papa wo shame ena twere sam na kan kire won so se won so boni bia wo ya na sase so bia no won so benya so ya wo ye no kukuam ya wo ye no esumo de obia hu de wo fa wo fon wo de yo ye osofo de wo yo ye asore pa de wo yo ye ohene de wo yo ye sidani de wo yo ye obibi a wo hwame de wo yo ya eye bone nkwade obenya so akatia na onyame asem ka kire wo se hono ampa se senia obatan senia bematan senia obitia ne ba obitimi twane tiane ba twane ba sumu hwensugu no so ka kire ne se aduanyama manu emi ma wo ni bi me na me si dan no me tu afrifia efrinde uni dan bia wo fi ha biom ma japa pia no me wele na ma ya no ma yiu den afrim yankopon sa men chankire wo hwame na wo tie me se seni oni patia ne ba no sa na onyankopon so betia na bibi sasa nyame tia wa obehu onyame tia wa obehu ana enti ye mo bebre nyame gusu a wo tia yen anso na me say ye nte nyame ne na me say ye hu nyame ne nti ya ye hu say nyame na tia yen nyame na tia ye ma no ene me pasa me pa be kan kire wo say onyame a one ne nam no suro no na nihuye hu mo a mo tro na Deuteronomy chapter 8 verse 5 to 6 na yakan no 5 to 6 na yakan from verse 10 to 20 na tie nsem no nsem yie na posomi aka wa afoi mo kwaya wo ne nyame be nante na asase a wote so no wohura asase na nya wo de a enti po wa bra bote se wo yo hoho ne omanfrani but wa bra bot say asase na wote so no e yo bitia but wa bra bot say emframa na wo home no e yo bi na man frama ma no home it is any pakro no say o jai emframa na frɛ wonsa ukọ hospitals ahodo na ye the oxygen sisi ebi so say na bisi home se fa wo hwe ni sika wo hwe say na ne ma ne nua no matwa no ho ahia wo bed no so eye sika ye the beton panama and so the man from man was ene wo from man asa pi ene ni pi tia nyame di tia was asa so ne say was from man na odi ama wo no a enso bo no ene wo from man no asa into Oko teachings hospitals akese medical doctors ye bia say ye ma wo from man e to dam from man no kra ye de ma wa enko nyame tia ni pa ni Yentia from verse 10 to 20. No.
na sɛ wodidi me a hyira awurade wo nyankopɔn asase pa a wɔde ama wo no nti hwɛ yie na worɛ ɛmfiri awurade wo nyankopɔn sɛ wonni ne mmara nsɛm ne n'atemmudeɛ ne n'ahyɛdeɛ a mehyɛ wo nnɛ yi so na sɛ wodidi me na wosisi adan pa ɛtena mu na wɔnantwie ne wo nnwan ɛdɔ na wo dwetɛ ne wo sika dɔɔso ma wo na ade a wowɔ nyinaa dɔɔso a hwɛ yie na wakoma amma ne ho so na worɛ ɛmfiri awurade wo nyankopɔn a woyi wo Misraim asase so firi nkoafie mu no ɔno ana odii w'anim de wo fae serɛ kɛseɛ a awɔwɔ a wɔn ano wɔ borɔ ne anyanyankyerɛ wɔ ne nkyɛkyerɛ a nsuo ni hɔ ɛso woyi nsuo firi ɔbɔhema botan mu ɛma wo wɔde mana a wo nananom anim ɛma wodi wɔ serɛ no so sɛ ɔbrɛ wase na wasɔ wahwɛ na awieɛ no wayɛ wo yie na wanka no wakoma mu sɛ mahoɔden ɛne me nsa den ɛna ama manya ahonyadeɛ yi na mmom kae awurade wo nyankopɔn na ɔno na ɔma wo ahoɔden a wode nya wo ho na wama n'apam a ɔkaa ho ntam kyerɛ wo nananom no atim sɛdeɛ ɛteɛ ɛnnɛ yi na sɛ worɛ firi awurade wo nyankopɔn na wokɔdi anyame foforɔ akyi som wɔn na wosɔre wɔn a medi wo adanseɛ nɛ sɛ sɛe na mɛsɛe na mobɛsɛe na sɛ amanaman awurade sɛe wɔn no ɛfiri w'anim no saa na mobɛsɛe ɛfiri sɛ moantie awurade mo nyankopɔn ani amen. Once nyame yi wa dance ne fa wo phone no share link no ma foforo ntie nyame asem do fa wo phone no share link no onyame yi wa dance ene awie ena no pay ena na dwi ena homachi wa wo hwame a wotie me nyame yi wa dance say huni ye ampara se wodidi me sa wonya aduane padi sa wonya baabi de wotito sebi onyame fra wo ntoma ɔse hwɛ yie na wura mfi awurade nyankopɔn na ɔde wa beduru pɛmpɛnso a ɔde wa beduru yi mɔmɔ bebre baabi bi a pɛmpɛnso nyame de waduru yi wura fi ɛyɛ aka yɛ fie bi a na wowɔ mu ɛtɔ da mpo a enwumera yɛ no aduane ɛtɔ da gye sɛ yɛ kɔtɔ abɔnte so aduane na wadibi ebi wɔ gye sɛ fiefo mu kɔ ahwa efi sɛ wo maame kora pie yɛ no wama wo papa pie yɛ no wama efiefo ne ho bɔ twa bi ma wo ebi wɔ hɔ a wokɔsere obi sɛ mame bi na menya sika ma betua hwɛ kwan a nyame de wafa so a ɛnɛ wo kyɛ na wo mfam ɛnɛ wodim bi ka ɛma wotugu anso ɛnɛ wura fi sɛ baabi bi a wabɛduru onyame ne maburo ho no onyame n'adom no ɛna bi asɔ wo so wura fi enti nyankopɔn hunu sɛ onipa wɔ hɔ yi nipa yɛ boni ayɛ nipa yɛ ungrateful enti nyame kɔyi ne man firi Misraim wɔ no ɔsan hyɛ wɔn kɛtɛ sɛ monhwɛ yie na sɛ wonya adan papa tena mu a wura mfi nyankopɔn monhwɛ nkuo dɔɔso yɛ investment na sɛ monya adan papa tena mu a stores more than 10 bakola twam owobi oko bebe te say edum owobi takrade stores akese owobi sunyan stores akese owobi obi nyuma ebi tutu kwan ebi ayeye investment ahodo atoto shares enti ni we onyankopon adom onyame maburo ho no efie bia na ofiri mo no ebusua bia ofiri mo no yefuru bia ofiri mo baaye no na sesa de no say ni mo nyam no sa japade no ebi ni sa fi ho na ono nyankopon na dom ni maburo ho no so eneni power fi Omo bebe na dia modie ho oden na dia moda ho oden sebi na mugutan mo te se ntwaboa o dan baako atakwame dan baako papa dan baako bricks dan baako ena na mugumu o ma mesre na makoda obi ntwen enne nyame ama mo si ansura hodo nti se mo sisi adan papa mo hwe yie na mo wura fi na wa o hwe no se wura fi and now ba sorry abesom nyame kwasi adakore ya enti ase wo ba sorry
asa wo ma ya time board ba so time say onyankopon hu say waye bibia ma na hwe time a wo so de ko hunyu so efiri juada meka omo ya into abaya juma ya ankura juma no mo hwe time a mo sorry e de ko nyuma efiri say oni say ebo 8 o'clock na wura juma mu a ye bemba query and from Monday to Friday, Monday to Saturday, we do a juma 8 o'clock, now 1.5 o'clock PM, and you matter, Ube do your bed 9, Ube do your bed 8. And for question that back, Yanko Ponsa 9 sia, Fanina, Yawanka Juma, na that bad, for some young. It was a guy who made that, Nadine Cron, Nansia, fire with Juma, that Tosson Sono, a Yawanko Homeda, and what dear, and what one day in Clanissa Gome, a Santinicana Parco, San so, and a French in a cannon, the car, Sana Brunican, one French in a cannon say, now when you can the car. Krobonia kane kake dako po de sum nyame enu mu polo 3 hours 4 hours back and I would sum nyame 4 hours back aya wo ya enti nyankopon sa men kan kira se huni ye se obetia na da nyame betia oni de unim da no da nyame betia oni de da nyame betia ono na wo de hye bronsam wo de hye wo fie ene nyame gusu a wo tia ne ma ene bi twajo bi su twajo bi any that's wasan nyina ne se nyame na atia nti wo kan first somewhere na o se se wo ye onipa bone a obekwa ko twantoa onipa ama na akopa achawa ma na se wo ye nyankopɔ bone dia wan na wo kwa ko twantoa se panyame chawa eno bebre kwan ya wo de sum nyame no kura kire se asa baby bia wa beduru eye wa wo modem ena nyame asa baby bia wa beduru eye wa juma den bi ena juma den bi na ka nyu mo bebre na entoma kro be fra kra na ho atade obehye mpopo na ho eye wo refi ho eye nipa nche nyame pa refre kan nipa ho ntino enche na nipa refi no ho efi okra yanko school wanga sakura no certificate wo he o classmate wo he so ma nyame de adomo o manyina wo classmate o manyina wo certificate o ma won se manya ko and I make a search one hour refi nyanko na wo born a bra boss and one casa and I also certificate and I also to me abanye juma and I also do a controller and I also wait me see fear wait me sit down and I also to me ko ba also man na no so trying to me suku papa ko and I also so amount from to my papa ni amount for ni atade papa also to me shebi atade papa ka fie ho eni ho ebusia no na eni ho efie be mu na ufire ye fu be mu na ufire bai etisen eya bisa ho se etisen and asa me ba be ba okoko me pa asa me ba be kan tro se ma wani mra ho so na enne ye generation owo no doso dodo nipa ewu ntentem dodo and then nipa nyini ndiom nipa ntimi ndi won bere so ababiom nipa ni nyina mu ne de akosha bronsam enam se bronsam ni nua ba oba ba yi ano se de mo de hye mi nua ba ma yi we de enye ono enti na bibia ye se bronsam to kwan a o fa so som nyame eye kwan papa kwan a o fa so ba asore eye kwan papa kwan a o fa so ba asore eye kwan papa nyame asemu ni so wa wonim trosem no mpo na oye nneoma yensem bata anopa ye ado Sunday school na me fa so me through lamp of God group na mo ye nipa 7 Ceder group mo ye 10 prayer prophecy grace group ne bebere kwa na mo nutan bra na be sua onyankopon asem
ɛna me ba sɛ me ba bɛka kyerɛ sɛ yɛ wɔda bɔne ɛne da papa na nyame bɛte wɔda bɔne mu bɛfrɛ no nyame bɛtea wɔda bɔne mu bɛfrɛ no ɔmfiw amanfoɔ agyapadeɛ ɛfiri wɔn nsa saa amanfoɔ apɔmɔde ɛfiri wɔn ɛhwɛ sɛ na sɛ yɛadɔ onyame a wɔhyɛ yɛbɔ sɛ ɔno ne yɛ yaresafoɔ no asɛ sɛ nyame ne ho bio asɛ nyame nsa yɛ adeɛ no bio wura hospitals nyinaa yɛ mma obi hyɛ ase kɔ hospital over 10 years ɔda so kɔ check up obi akɔ hospitals over 20 years ɔda so kɔ kɔkɔ de bukɔhwɛ amanfoɔ fa mefa nyɛ ma ɛnɛ kwasi broni ada roma sɛ technology aba ama sesei no asesa nneɛma nyinaa yɛ n'abɛɛfo wɔn bebree mɔ fast na ayɛ maa ɔmo akrepo nyame na ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ yade ɔde gu misrimfoɔ soɔ no ɔmfa ngu yɛn soɔ na ɔno ne yɛ yaresafoɔ no nyame nafa yɛ ɛnɛ hwɛ ɔho yie o nyame sɛ ɔyi wɔ adanseɛ o nyame sɛ menka nkyɛ sɛ ɔyi wɔ adanseɛ sɛdeɛ ɔnim papa na ɔyɛ bɔne no bɔne ho afɔdeɛ biara bɔne ho adesrɛgye bi ani hɔ ma no gye akatua naa na wobɛnya nti obi wɔ hɔ a hunu sɛ ɔso wakatua no ba sɛ nyame atua tetefoɔ no ka nyame tua nnipa bi ka deɛ a ɔso fa hyɛ wo ti mu a mokɔɔ sukuu no sɛ tikya nnipa so ɔbɛbɔ mɔ na ɔnya de abaa nya ka nnipa baako sɛ kim na kyerɛ the whole class moyɛ dɛn obiaa wobɛgye abaa nti sɛ nyame adi kan ɛde ɔhaw no bi kɔ nnipa bi so deɛ a ɔso yɛ twɛn na ɔhaw wo ba a wamfa nhyɛ bronsa ɛnɛ yɛnkasa mfa nnipa bi asoɔden te sɛ asoɔden a tetefoɔ no yɛ ɔyɛ a ɔnya wɔ n'akatua no ɛnɛ wopia bɔn na wohwɛ dressings a nnipa bi pia bɔnten a ɔmo san yɛ nyame nkurɔfoɔ nnipa ɔmo dresse basabasa nam abɔnten no so nyinaa ɔmo yɛ kristofoɔ ɔnyɛ sidani ba a ɔyɛ pentikosini ɔnyɛ pentikosini a ɔyɛ romani ɔnyɛ romani a ɔyɛ methodistini ɔnyɛ methodistini a ɔyɛ siesini ɔnyɛ siesini a ɔyɛ mmemmedra akwanhwɛfoɔ anaasɛ ɔyɛ muslimi na ɔsom na ɔmo dresse papapa na ka yɛnim ɛyɛ yɛn nuanom kramofoɔ ɔmo nso sɛ ebinom ɛde wɔn ho agye bebree sɛ kremofo bebree di ɔmo agyim na wobɛyɛ dɛn na ka wahu kremoni ba nyame paul ne man firi misrim no nyame kyerɛ wɔ n'atadeɛ a nyame ma yɛnhyɛ woyɛ ɔsɔfoɔ nyame akyerɛ wɔ atadeɛ a ɔsɔfoɔ hyɛ nyame adescribe kwan a yɛmpam ɔsɔfoɔ atadeɛ ma no sɛnɛ ɔsɔfoɔ si dresse fa wonne wo ho ɛna deɛ mepɛ na meyɛ obi ntimi nkama asɛm ɛna asɔre no kora mo ka bɔne dodo ɛna asɔre no kora mo yɛ se mɛkɔ baabi bi a yɛ nka bɔne ma menka nkyerɛ sɛ kɔ baabi a yɛ nka bɔne no na dɛn nyame bɛtea wo no wobɛfrɛ wo sɔfoɔ koraa na ɔda ya no asɔfoɔ bebree na nyame atea wɔn asɔfoɔ bebree na ɔnte wɔn voice biom nyame atea no woa nyame de owu atea no woa nyame de yadeɛ atea no Isaiah chapter 3 verse 8 to 26 Isaiah chapter 3 verse 8 to 26 dressing na Jerusalem asunti na Yuda ahyease efiri sɛ wɔn sa ne wɔn ne yɛ ne Awurade di asie enti ɛnɛ Kristo asafo ahwe ase Ceder asafo ahwe ase Pentecost asafo ahwe ase CAC asafo ahwe ase nsɔre ahodo ahwe ase ɔse yɛn kasaye yɛni yɛ mpo no yɛni Awurade asɛm yɛni yɛ mpo no yɛni Awurade asɛm ɔso yɛ CAC papa yɛsɛ nea ɔse yɛ no mantemo hwɛ baabi bi a wakɔ han dan no kura nya mu fie ɔmo sie bro no so nyina wagye wo din bro no so nyina wagye wo sɛ yɛ ntibi the all young no mantemo ho ni nyina so do kwesi ada no abetena se ose mo ni yoye mo suban ani onyankopon ediesie
se obetie no onyam anim atwea wonyi mu edi won adanse na oka won bone se sodomfo onkata so onkra nwie se wode bone ayen won ho monka no otene ne ho se ebesi no yie na obedi won ne ye so aba obonefo nwie ne bewie no musuo ose otu anyame asem so atua ose men kan tro se due o so yourself wo bishop wo ye nyuntuni twene bondi wo ye makuo ni memakuo ni ose men kan tro e bewie o musuo e bewie o nyunyuru wa bra pono awieye no e be ya otawa nkasa wo bebe wuo wunya eneni be pro anso so ote ya be pro minima so for my pro ansa no wo minima Christo for my pro elders for my pro deacon pro deacon pro usuo na ne ye so ade na ode be ma no osi boni bia wo ye oni ye so aba no na me se no na de be ma wo me mind there mofra ene hye won so na ma di won so wakwan kyerefo ye na adafo na osei wakwan tempon no awurade asori edi asem na wabegyina ho ebu aman aten onyame asori se nyame bu aten mama twen say judgment day no nyame asase ebu aten o say antichrist no wanya bada Interfere na wo try say antichrist and then you man a course was Sodom ni Gomorrah no and na course who parliamentar MPP ni NDC na yeku ho e Christopher fan Kremofo fan get the baby koto ho from MPP aberaso ebesi na yentimen pass o mine Kremomai bi eni ho ubetimi di saa o hye we kwa akoto on so say ye pass trumu anase ye pass answer no ye no anase ye pass answer ye no ye ji what de wo ye saa na ye betwa wuti mari bi wo ha o e di ko duro ha na ya pass say ya people for say ya first say no ma omo tem omo ka ni NDC nyina omo nyina ka na ya pass asofo ho testi ho politicians who ni mo so nyame papa omo ti nyame politicians bebiro ni nyame asem che wo so enne nyame asem ne se urade eba bebu ne man panifo obebu ni man panimfo ene na safo hene atem ene na safo hene asofo panimfo amonim nokura ni aman panimfo a mo na mo kan pemo oman no hye mo nsa amonim nokura mo nka no nyame se obem nokura mo nka no every say mo na mo adi bobetro no mobroni asade e wo mo afie mo hunu bien nti na mo peche memman na mo twele mobromufo anim asafo Awurade Nyankopɔn asɛm ne ye ɛma hantanfo atemu na Awurade kasa sɛ esan sɛ Zion mama ɛyɛ hantan na ɔtoto abakon deda wɔn ani akyi Zion mama ene Christopher ma ene o hia Christopher ma ebu o anda we ne shom wa that way ene show omu nyina so ye Christopher edu kwasiada edu memeda edu eye fiada omu nyina hia eye fiada omu nyina hia ento dada ho o dada ho so the anamon entientia enenam ema wona se enkawa agigie enti won say amanfo mo de nyoma chance gugugugu omo nan won say wo ba chance gugugugu omo nan o de nyoma gugugugu de nan na den o ye nyonkro ni na den o yo hema o de change yes and na abasu osofu eni sa na o ka de osofu wanim ni the course was so dum ni Gomorrah awo me say kuro no ya nya nipa ya friend na say Abraham bi wase say me nya nipa pretend bi wo so no Gomorrah o man be tena
no one nano. No one nano 90 year Bible this year. And I will be some saying to Papa and some okay, the nature said, oh, Patches said, you want here. Ghana, Miss Anne, Ghana for ya, Yamiasem for Ghana, Crony, Masso, when you be open your right. Now the whole world, the whole Yasi, Yame, no one nano, no one nano, we are singing any panwatch. We are singing any panwatch. So do New Gomoria, New Kura, Atracia, Hoyinaso, and also any passing. Read your Bible critically. Read your Bible. Yamia Samuel. Anne, there been Kaho. Anne, there been Kaho. And to say Yami the word did it if one. Your person to Yami the baby. Now they tell you was a one Chana no swat, was so a crab. One Chana no swat. And then Asafu. Yes, swabble. Obi Yamia Juma or your office at time or pen of a bass. Or your back, I come up and feeding in a bedroom. Unyakwan wabejirana wabeto. Baby okwa yebemo atu no kona koto. Baby okwa yebemo atu no kona koto. Ona me kamitire wo. Ona me kamitire wo. Oso foto aso. So the anamonti enti ane na ma wona ase nka agege enti awurade be mati mu kuro. Awurade enemo nko head dancer. For hono mo ko. Ende ema no. Ende nkuru ayo mutim. Nkuru ebi nwi nyina agu. Wigina a shisha so. The Bematri Mukro, Aguzayon, Mamma Pampam. Now, Radibe, you want a dejaso. A Radibe, you want a dejaso. A Radibe, you want a dejano. A Radibe, Yafediano. Obey Yafediano. And Nasen Kawa. And Nasen Kawa. And to my buying. And to my buying. Aslan fan. Asara and a fan. Assume a mini. Assume and now Baba Mofa on one sumo or by Christonia Bobona Subu Uyakol Kotokoliniba. Is your culture and your culture? No, is your culture? Yeah, well, we have the culture basic in the Bible. The culture basic in the Bible. Your mother, your efa, Casabia, and Tia Casabu, a Yasasu, Canino Manema, a young memorandum. Asantiniba, Bruniba, a memorandum, and Craniba, a memorandum. Twas was awful. And Capo, Kata and 10 times. And them Catantin time, Unima de Gode, Catantin time, Unima de Gode. Eyelashes, Abotide, and 9 and Tamuchi, and Aboswo, Oham and Tua, Mansali, and Petia, Hunemu and Hunia, and Tadia and such a home, and Tadia you, and Guswo, Sikanko Toku, and Shisha, and Yunapa, Motire, and Nkatanimu. Na ohwam anamu na kankan besie ntampen homa asi aboso anamu na atipa asi mesanamu atipa na me ka kire enti mani nyina tu ni nyina tutu agu enti mani nyina tu aso na ayitoma asi atade anamu na enhyehyeye etwa asi ahofa anamu wonipa betoto nkranta no ene onomerema ewo osem ana apono bedi abobo na atwajo na obeda mpan na watenafo amen. Also for Deuteronomy chapter 22 verse 5. Also for Deuteronomy chapter 22 verse 5. Oba enhye obarema de Oba enhye obarema de obarema so mfra oba ntoma obarema so mfra oba ntoma efri se ona waye ye nyina ya awurade wena oye sanuama ni nyina ya awurade onyankopon is abomination is abomination and ekoso na se enkoso o munyima na ma na ekoso na se enkoso e ma ne de because of boni ya wa nyina o de achew na kwan ofa so dress ye nkoa no o de no ko bebu wata epa amoa o men bibia nyame de ma o mu bia o man nso ye ma men no de nua ma no ebinom nyame ama mo ontoma kabane street nyame ama mo gon straight dress nyame ama mo sikete
nyame ama mo de ben mo boss ni nyina mo se mo mpe me matrabu baako nyame de ma bem ene mo san age ene ma bebre bossa shots nyina age no na mo Manin also for ko no mo to akoma obu oto bossa shots on shekawa on di kunu oto akoma on shekawa man mo nyeso amen man mo nyeso amen Bible say eye nyanko bachi wade Bible say eye nyanko say it's abomination before God was it's abomination ene shetamaje t-shirt amaje ene shetamaje enti papa mi tira na ma hye kaba ena me gina hoyi ena ma hye kaba na ma hye street na me begina wa die na nka obeka mo ga sa ate afaso die na nka obeka enti mo nso so eti afaso enti mo nso so eti afaso mesremo efo usha efo usha yu shepo usha efo usha yu shepo eye na chiwade yankopon se eye na chiwade osi okwan bi o ha etene wo nipa ni so na na wie ye no ye hwe de ye maame no yo ya wo choye ye maame mo ya onya anyini che ye maame no bi anya 80 years 90 years 100 years 80 years 90 years 100 years bibibia ye mo Bible no mo yusia na nyame abo tuntum osi tuntum na mempe mesra hye nyame ni mo nyama ma na hu se masra pa mesra hye nyame ni mo nyama ma na hu se masra pa e wo Bible me say wa hefa e wo Bible no kan Jeremiah chapter 29 verse 16 Jeremiah 29 chapter 29 verse 16 Jeremiah also for say tio adie bia nipa ye bia de nyame de mama omoso omompe ene use ne de asofo no mu bi kura de mu agim asofo de mu bi ti mesra sa asofo dia no be so kire nyankopo enti nyame bo nioma nyina o se hwe nioma me bo ye ne nyina eye na ye papa entu pa kire se nyame wa ama oyie o pa kire se tuntum na nyame de ama no nyame nim nyansa sebi o ya France otufo nyankopo ama wabufu ama wakwaso o pa kire nyame se onimu eno obo tuntum eno obo kokko o ma chocolate color o bebere se o ba nyame anima ohun o ba nyame so obo no obo tuntum enti o bo mpa ye se ama se wani ya ta ni ama manu ni Juliet ni nyame bofo no bo se de bi Juliet de me born tuntum na we na o kan de enyo no na we na o kan enyo no ti na mo mbebiri nyame be hwehwe mo ohun ti na mo mbebiri wasa kira mo ohun ento bi se ya maame no mo eda fo no mo yire no mo ha no mo ntade no mo ni sika mo de ana ene mere wafo bebiri o hwehwe mere wafo bi de o mo ye o mo ho a edu kwasi ada o mo na mo gya so no na kan to mo ni so I didn't do patches. I'm a phobia more. I'm not to talk about by a ton of saying. Would you see the dress? I'm not. Isaiah 29, Isaiah 29:16. I said, Musisi Niamatiasi. Musisi Niamatiasi. Obu on said dotier. Obu on your phone said dotier. Na anyone akachire ne yofo se tie awona wo ya anwenya me no mienu ya anwenya me nwune ye no Genesis chapter 2 verse 7 also onyankopon de form not tie no nwune nipa owie ye no ohun ni kwa hu mi gu nipa mu nipa ye okra tie asofo o se okra ene wo ye ka kire onwomfo ne se enye ono no ye me nyame wa nwune ye yi na anyone no akachire onwomfo no se onim de oh the word no wo se nyame onim de wo we tibi nyame atam kura o you know nothing Mami ye mo bebere na me ka kira o se nyame obema kwan o ena kwama kire ko ho mo kire nyame adaruma manya afanya kokoko ama wo nsa ebebo wo na kokoko mo kire ama wo nsa ebebo wo na udru ayemfa udin hwe
say no man no man yes no man say udina yira so and so prophet bishop so and so yebo udi amanfo so de no bishop o prophet o ayira no man beba ohene politician wo ye hwan o sikani udina yira o normal ene beba ene metufu sama wani mra ho so na nyoma nyina di adanse say the course was Sodom ni Gomorrah no ye pe no course. Ezekiel chapter 23 verse 1 to 3. Ezekiel chapter 23 verse 1 to 3. Ezekiel chapter 23. Na Awurade asem ba me nchen se onipa ba ema banu ena obaako ema ewo ho. Wo de tie dressing na me kan wan se. Na obobo adwaman mizim enti enye ya penso kwa na adwaman bo koso enye ya penso adwaman mo no fetete eye tete adwuma Oma ba bremu ana obobo adwaman no eho ana omia won nofo omia won nofo ene na ma hwedwa nofo nyina tete nofo anso wa mu me na ha jake no ama waye den apeja jake afunya minshira na eho ana okeka won maba bremu mpokua okeka won maba wa mo pokua enti dia mame fon mu bini maba wa fon mu yemo no fon nyina wo bible no mu bini maba wa fon mu yemo no monje so amen ensem wo bible no mu amen ensem wo abrapo bia ye bono ne ya tetefo no bo bi na wonya wona akatua enti ene wo so a watu say tete no mo suban bi anipa bi da na die no onso ba sa suban no fa hye wutim se akatua no beba na sa akatua no ba hwe na wan fa ma ofia bayifo me nana oye bayifo me wafa oye bayiboro nsam me nana oye bayiboro nsam hwe yie na bible no say de nipa guo no eno pepe na obetwa level 1 no me ka kire say Adam na Adamfo ne Nyankopon Adam na Nyankopon ko sra na anopa na Nyankopon ko sra na nyomere Adam ya so den tia Nyankopon no onyame domain Adam ni Eve mo nya o makatua ne se no me ba won so o makatua ne se bere ba o so enti tenentem ha de o se oye madamfo oye mebusuani oye menua oye mesofo ti de oye bi anye menene John political party baako ye wa amanyokuo baako mu ti oye bi anye mefulu no Adam ekotie ne yere ne owo no enumonyama Adam wo ni nyina Adam wo ni nyina ma ure mfi se onyame hye oman no wo Misraim se Moses ka kire oman ne se mehu no wo hawo mehu no na mane ne nhye so a Misraim hene eni na tren kodwa omode hye won so na menya kasa manya stadium ma base me ba be yimo every Misraim na de mo ase so tre asase papa nufusuo e woso na nyame bobo enuaba e wa asase so time will not permit me nyame bo asase a atoa enwudua nyama ose asase ne so eso aduane ye na aduane abuso sa asase no e na me dem okoso anso hwini nipa nyame kan sa asase no kire wo nyina o manti ba ko over 2 to 3 million people. Patupe. Nyame kuma mu nyina. Ye mo bebre nyame kumba. Yes to me no mienu so. Na ye hwe book no. Ye bo udin Albert. Na ye hwe woni yoye. Na bo udin Sewa. Na bo Richard. Na bo udin ye fra Samuel. Na bo udin Amba. Na bo udin Kwaju. Na bo udin Amba. Na bo udin Kwaju. O hwe book no ba. No about Timothy. Or she book no Mensa. Oh, she book no time of the bar swelling in Anya Mere. Time of the bar swelling in Anya Mere. Am I being down? Assassin wood. Am I being down? Yamich and Maka. And I'm a man can you put you on the Sunya Gwenya? Oh, yeah, Nakatia. And Nakatia, you know. And to mamma, oh, papa. Unia or you couldn't see Huna. Catcher and said, oh, yeah.
catcher and said, oh, yeah. Or software, Anya Bonio. Nema, or software, Anya Bonio. Hofini, Nefini has. No Mutia Solifi, who don't pass yourself. No Mutia Solifi. The Yamayan said, or software, Bible, no chess, software, for Coca, the Animani was Solifi, not software, a friend and man. Was a sempe na muti wona me asolifi enya na sa aso Nyankopon say asofeli am from man kan nipa tom ni nyina ni eno nti sofo eli ubewu mekun ubewu tofu na wa want to aso nti me mama henie no papa ne nkwa na nyina hotena nyame aso de time ankoye adwuma da antwempena da ne manti ma o mani nkwasi asɛnafo a wɔn so ɔsombo ha ne bɛsɛ asɛm 250 ho wo yɛ aduane kura wo ni 250 ho wo yɛ aduane kura wo ni monko hwɛ social media mo amo ha no monko TikTok monko hwɛ de mo ma na yɛ wo TikTok ho edafo deaconesses fo mekuo fo asofo mo amo ma na nyenyini no monhwɛ de mo ma na bi yɛ no TikTok no so ya me be gire no so connection ya me be gire no so kura connection obema owo krakra bi obe to yade bi awura fi ho obebo ho pa ya na yade na beka hwe de oba ne ye me so osom ho akora no betwa na su unu aduane a papa ni ni mama ni ni wo ye haram papa ni ni mama ni ni Christians osom bi wo ho a traditionalists apostle for your nana osom oh nte kro no aduane ba woni e de nyame asem no ba wie na ne me kan pa ba ko pa ekan according to Joshua chapter 7 ya abotre na kan verse 1 to 26 kan ni nyina wo fie na tie nse no mu nsem na tie nse no mu nsem kura ye from say Israel for call so na Israel for na ko di kukukuo na akum Israel for bebere Bible say Joshua and then mpanyufo di omanim butu form from anopa ko du anwumere di omanim butu form from asor panyu ba asor ka na ohwetai asofo ba asor na ohwetai obi na nneoma bone ko so de nanim butu form from anopa ko du anwumere ansa na nyame kasa kire won say obi afa asade ani bi maka kire mo say mu kuma mo amamo fo mo bibia ye chiwade na Israel ni ba ko akofa ye friends jika akofa adena ananafo na japade ni bi ahye no ansa na Joshua from man say na nyenti wan na efa na mo twe tonto no ko ball ekan na ekai kan no kore say ampa me fa asra ni bi and now Joshua Sumaye, Mamma called to Madame Moko, and all the Akoshani Sumaye, and take verse 25. Now you take the Joshua catcher. Now Joshua can say, I then our high I then know any baby how you or how a push you for or had Yamiasafo, South for you are down for. Was so Korea, you fool, open us. Be papa on for the hour down for. And then they 34 was the identity our highest a radibe how and a day. A radibe so by a day. Or say, Joshua said, why have you brought this trouble on us? The Lord will bring trouble on you today. The Lord will bring trouble on you today. Na Israel nyina si no abo Israel fo nyina si na ode oja hye won na ode abo egu won so ode abo egu won enye ono nko one na yire ne man nyina okum omu nyina wona japade bia da wo wona ko kan omu nwan omu na ntwie abo bi omu wo bi omu kum wo nyina eso e de omu kum oni bere so sto no de popa omu bo kum oni bere so sto de popa bo ha and no be how be high bushian. It's me, your mammy, it's me, your papa, it's me, your offer, it's me, your sweat, it's me, your sister. And so I take a crown in your friend in chain, then come more, secure your demand in tin or or the or how or the how bows or the how bass of the big car bush dear and some walking only proof be only no could be a womb
so chantro why the one babo so e amuntie nioma na ekwaso TV so amafo na tuwo so na chantro to obi so ye bo me pa ma me ye say say nipa no kura wewu mompa na cho ma me owaso mompa na cho ma me ene ni people wo mompa pebre djuma obi ye bre djuma bre na nyame sha se hira na bre di adanse se wakoji sikedru obi di adanse se wakoji sikedru wakum nipa oye spiritualist wa ye say asofo no wakofrem afa baby nyame ntimi nhira. Be very careful the way you talk. And then me no can say you too you will get your payment. Also so you will get obenya waketua. E wo bone kwan wasie ni de wo ya ene nyame asem ni babura also so obenya so aketua. This message shall be continued. Shalom. Peace. 2 minutes. So the general down here rather castle. Who are some of you name for? I saw several so me mona my victim. Rather woman, mammy, you go to home. I'm Uncle Dini Papa of which I'm a mess of my market. You'll be so in some making or your victim. And say, fire and your several day, or you are done for Nipopuni. When you're riding Casa, and Mara, Macandia Yacha, Bonipa. Makania yachu, oh nipa. Hey, Makania yachu. Hey. Oh, Obi wawa, Osra Radisa, a radical was so moved. I'm a young girl. If it's a victim, Obi so are your victim, and I'm not saying you're victim. Psalm 91 verse 11. I say my sham my buff my soul shall so now who am I sem. So Matthew chapter 6 verse 34 now. Yes, you said there be a body said that on pony doors will the bono doors will now watch you a mo and sem a mo and sayapie a mo anajumbo ye pompaye say upon the phone shisha ye a 1 hour trinomo any evil agenda any evil dreams I this is upon the bread war who couldn't oyiri warankasa omba wejuma a radin penguma. Shall we pray for the weak prayer cover pray for the weak. Pray for the weak. Prayer cover. Prayer cover.
So akasa edafa eye ebuakwa atwemanwa biaja municipality waya santimantem eje ya eba be she car registration number GT 6770-18 eba be to odwa kire mu se eje yi ahye VIP bus no amana ba be ya wro sempa asem no enwo amane bofia se enu anwumre eduntu no munim se ankasa na tie bia no ombetimi ahwe ape ehu epumesi bre nanso enu ayire ko so abepeme ye na nwumre ekobo anwumre no nso mu no ena omu se kai eyade a amfa sempa amfa ma ni nyina mu no kondata aye fe no kwaku apai wono ena chese otimi bo omodin ehwie nwusie ya obo omodin ema eye mpanifo etimi adwene etimi eba so na Ghana National Fire Service enkrata wonsem omde baba tudwanom omakasa ede atudwa biom achem se
Yemo mode na fa bini dom bia no. Yema yeni enko ehyen a ede ekọ ede ehu. Ni nyina ye hyen na se ne waka se yema ye ne nkọ ho no. Eno na Zondatech Ghana fwe. Wo na no vice president kwa ho aka kire won se wo cars no wo ye pass no. Oma bebre enya Ghana ha dia no wo nya ne he ya no wo nya so mo carry free China because wo ye Chinese company. Nanka wo enya ne Ghana he ya na nam saye so ama Ghana mabunu no wo atimi enya adwuma ne bi e de aye na eno na efiri na no fiada ene ne nra no wo ye sales bi wo na ye expo program bi awon ye event bi awon ye se ne be ye omanfo ne be ba wo showroom ho efiri ne wo jowulu de kwatama e di wurawura wo showrooms ahodo factories ne nyina wo kohwe cars ne bie no matete so abuai se opon mu nyina betimi atobi se wo kita kwanse kura wo timi tobi ena wo mo frɛ ye na no na no opon checheku wono wa na di akire kakra saa na wo kɔye wo wie ye pɛ na wo mo yɛ ade no nyina wie ye no ena wo frɛ CEO ya oda Zondatech Ghana ano ye frɛ no yang wo frɛ ne gina Johnson so na mami kasa no utim sa brofo no wo brɛ ye pa nyi wo pon de gina ne nkyɛn anko obubu mu tretre ena wo ya ne nketen wo keka bo mu ne nyina ne se wey beyond expectation and the salesman ba akokora nipa ba akokora no free se wo mo ko manim kakra no nko aton cars be 5 eno yo ba akofo nko na imagine sadako ba akofo bia aton 5 no kita salesman be se edua wo de keka bom na hwe no wo mo ton cars ntie nche wo be hunu cars bebre wo town yang Sompa FM. It's really out of my expectation. Even from the first day, we can see the customers are flooding to our Jolo branch. And then the second day, we continue the same trend. That's why we have decided to last for one more day, 3 days. Yesterday in the afternoon, when I come back again at 2 p.m., asked one of the sales marketing men, I said, how many have you sold? He said, oh, today over 10 of my customers have come to this showroom. I said, then exactly how many have made the payment? He said 5. Only for one marketing man. Only for one marketing man. And now one on Kwasabrano, no atimi aton 5. Ne mu 10, no more 10. 5 for Tiaka, to Canada. I'm a 5 for so class. Oh, no one him say, no one him say, be a one barber heke, into one coffee of Fessica, but no crack, one coffee can be turned about for crown aton 5, and upon Wow. Never see a baby, not to do a saying. Now, Sunday, one more table one so. Sunday, a baby, 20. Now, Deputy Foreign Affairs Minister James Jachukwesi, Udru, as an offer. One more friend, Joe Kwesi. Now, what you know, and was here upon bra. Adia Mahui, Amami expectations, nay, curiosity adauroma. Mahunu say, now say, as a China for Yama and your papa, Yana inferior. Say, we no China for where dear, 1 money money, it's Ghana for Yamuntobi. What has really changed my curiosity is the durability of it. You know, we have always had the second thought that Chinese products are low quality and all that, but seeing what I've seen, I think the quality is in there. And the value, most of all, for the average person, for the developing country, economy and everything, I think. All Ghana we need now is to improve our road network so we can. There's no doubt the value is, you get your money's value. Yes. James Jachukwesi, honorable, Okuja Tabla deputy, no. Wanona, why send off? Minasebejani. Now, we yano, and our cacabo one, what you so. Say, crowd, one Nanka, Wayasenka, America for any Japan for the no one uncle better than one. Now, so, Kong, Zondatech for the year, Bakubon Shantui. And almost a friend Shantui, and about Conso a sherry, but almost kind of cherry, and no China for no San Omocano. But could be so a crabos atrono Zonda and your Honda, a Zonda, Saha, and a Dahono. And was so I wonder what to Titrupan Shantuino, Shantuino cried any omat to say, who I'm a one up from Sabaya Gun and Ibia Biato, and the what the kid to a bukwa, or Pomu to bear 4. Our Munina de Quaquia Quine, our Ghana has said, just say, about Munina every year. One more Quaco to be beer to me, I find. Where on for James Jachukwesi, one I didn't say where to Jachu, Ebo Mamani. Ebusia prem to breakers ya bo ena maso egusu amutie no na ye di eye adwene edachi ahwa ye behwe esuo frawo ne obrempo ye di abusia na ohini a wo yamrante hini a wo eye adwoafua a wo bia west district ho e wo western north region ho na wo kasai na nakwaten akasibi na wo de ato oban animu chemu se no kura ni nyame mi no peso hu ni se
contractor a wo ye kwantempon e we ya adwoafua no ya je afri ni nsem ana na nanya akonya de nsi tudwa ebra na omoye communal labor e wo mpotam honomo e ho na wode tudwa chem se wo besra ban enye ono nko a soofo no anohwe ye kwantempon nsem so se wo mre ni menum ye na fo ni timamufu a ewo eye adwoafua ho no wo no mra mekasa na won cheche nsem kire wo mo ezan se ekwanya esi ho ye de ama contractor afa contractor no ma bio na nan matrasia fra contractor ne number fra na nan so mo fra e konso bi anfa enu tie hu nsem bisa bia yo betimi de afa no ene aben ene soafo a o hwe kwantempon nsem so you say ko yo mo contract you fit do do bia nyina no mo je fun to asantman no you de koso nti do bi kra na akoye bi ti say contract ba be sanema say ya man say fo bon so be ade to atwa ti be say buy contract no or buy na was say what say be 1 year 8 months na was only contract you free obi ansam no bia nyene kwa buy no aje from to asantman Jeffrey the contract and some because there was a kind of Australian business only so you but was near or cheapest or COVID or and now it will be bra or between the kind also it been brave will be and it's not going to just in company. Enti aye nana ena yeti se wodi ensem yi ede atudwa na nana kwatia manansi hono ma wasi na nsem so ye to ye hire fa amanfo no mo so ebi kan wo mo enu nto ofasi na ni so e won be ko montin so akotete gata mu nyina na afenso no bia ye nso to e hire fa amanfo ne so no ma hwe na o ma menso ho kwan ama na nya ne baabi abesin edwuma no kesi na ye nso wa adwufo aye friend aso adwufo as a contractor bi be adwuma about 4 years ago wa nya adwuma no wanso ya na oja kwan na woko e ko da wo ye to kwan ne mo no ko na si man aso adwufo a ene kutakuro ye yikro ni de so ni fra bontim wo ne fa kwa na so kugu so no so de ho ba kwasem de nyame na meka de otise bia bia de ni ma ba kwasem da tina e ya de se be kwa kuta gata no na covet na wo da ni yat na mas the Padudo I know bay mapa abe but sitting is expecting the pan the next week be kwa kwaso but the best deal or paper kutiska creative went mama to baby crowd was kakra because be chronos no city city no kwa ni wanitwa kuna bi fufo ena ku dada no akuti baby fufo o so na sinya ha ne wo tete teacher ni bi crowd ku school crowd na demo no so Nana kwatin akabisina ena yete se wodi nsemu ede etudwana ne kurakura mu na ode to eyete mamufu eto on mu se ahunidie wa ehunhia se woto nsa de friend manfo se communal labor wo besro bia se wonfa ne hunhyemu bi no because of twama obo e wo real communities dey edenya na ihamo na mo na ihia no so yen twen aban se aban e nya sa mo no na ye be ye from dey na ban na from dey because papa wo kra no need ba bi no so be bo wa this who say wan kasa so bo wa da masi master so bi o wa pepe no bo aye ti master obia mfa no nhye adwuma ye dey atu ye no say ye na ye fin ye wo haw ye bia free ku no kro no so anya nkan ko no ni abrebia no ya brande no say bibia say skawu na wote kwafa bo ya wodi mo fa bo na wo manzu mbo enya ba bi nko say wo bia dwen because papa bia wo kroma ayimala abusunya mrati hini a ono eno wo eye adwoafua nana eye nana kwatin akasibina ena abusunya yete say wodi nsami ede to eye osomafo kwame owusu Sewe oso ena oto ede emane yen. Yenwura mu ewa atebu na ye free akasibina na nakwa aten ho a. Na ye ko ASP Johnson adu se epoku nya se dunkatia. Johnson adu se epoku ye kwa na kache. Na wonna ye Prosi commander ya wono ewo atebu amanten. Say ho say bayire ya eba ho pa. O atebu de atebu bayire koyie pa. Ena de ya. Eniema hudu bebre ena ya na mfulani fo na ha won wo enti ya wo mu dia bayere na ya na eheda ya yi kakra na no na wo kwa no mu ye ya da ba bi na wo mo frɛ di ASP sɛ wo mra no wo mekasa wase ana wo kwa no so wo wonsam ka wo de ye nhya se mfiri benkum ha na wo hye redwumadie na ase ana ne nkasa ye na ase no wo di ka hya ase sei
traditional political influence and the baby but had also does for now them by him for no men and macom ho into mumba but case say mum bem so amia kasa metun safro so ma metena se nyan kasem me forum after me come no ama GHS for nyina ye be come nyina go assembly hall ba ko baby atebu ye be yo mu into segment ne ye drug presentation bi ama GHS ne primary for no basic for no omo does nte be chicho mu into segment ye do omo ko go hon ma na presentation no akere wo say education ye can audio visuals it teaches better than the one that you are always writing on board so that is what we are doing. I am for the bia no ye kwacha mu ye no mo kasa obi anso ba me officer ye make sure say ye beka bibi akere no about how a befa so ahwe we aye atebu amanten presi commander ya oda ho na wo ye dwumade akase pa e wo ho Johnson adu se poku wo wi kura no se kronosam titru pa se wan ka ho asem a se ne e kwa nanimu no se wo mo ankire kwan on befa so a wo betimi ayi sa akwamukafo bonefo yi a wo mo mpa adwumaye nanso wo bi de ebre ne mogania pre ne sika ne dwapade anu de dako akwa wi ne nyina no kwan befa so mbetu o mase robbery ni for now enye for now make me can say ejodifo no timi ekoba yegu so o mani da ho yenso ni da ho but no no collective idea mama yenka yenkwala ne nhye esi aboa no yenka so on sorry yesu ka so on sorry me so di firi so di be ko obi so robbery no e wo ho na emom after robbery na the general one na higher no dey say trend okroma pa babu dan ni onko adwuma mra ni abuni dan ni onko asorma ni abuni dan ni I find buggery is trending and bayere ba yi asati tutu nkrofo bayere omufu for now trending cases no is stealing in terms of yam tubers any buggery you will bring for them motor thefts and so on na motor thefts na me say na nke ko jeni park akra bi so you go say your system ni na buggery no you will bring for them no and yam tuber stealing no and trending issue no say there ye tuber ye wi akrofo ba yire ti wo bia ni na ho na ye bring for them ho ye tuber yire say abai foforo bai ko hwe ne akrofo ye no ho akrofo asha say e ba langard ni e bu akrofo poni nanso ASP say won tra ho kra na wo wi no so sa enche bia na ayi makwabno 2026 no na abaso na we na abaso atebu efiri nne enempo no mo hyase ne ya de kwesi bosume de to so aduonu mienu na eno nso expectations ene se ne bambo mu ayire kete odi opa wonyaw na di nsem hunu kromafo nyina be hunu say me anga sama boa me ho kra o mekobo no che kromafo no be di mekobo no enti we call something operational order and one things that we are expecting to happen no traffic congestion will come highway robbery may and will come burglary will come youth crashes area we ni area we to be crash e bi anaman for mu issue that it can come and football no asem show mu dada e bia Asante Lane any zongo lane for to come ho dada mekobo na asem mu de beba we need to be proactive killer for me no to ebetimi abaho stampede can also come this motor scaling and this type of other stuff also come political crash may also come and so on and so forth. What are the measures? Police must make sure that we have a free flow of traffic. I said traffic in them no matter the day. We should make sure we have a program free without robbery, program free without cost, program free without say to people tom or bibi biara. So be a pomo be a making sure so be a codify degrees everybody no protect you be a ASP Johnson adu sepoku nya message nketia Johnson adu sepoku wono na waya atebu amanten press commander ya wo ho na wa cheche nsemu yi e de ache Sompa kase na national organizer de ma MPP amanyokuo no Yewura Henry Nana Boache na ono kura de wose won fi ase nsinso mansa na wahamo wa fi na probo ase na ode na probo na mu akwakopie mu bono Doma Central East and afensu no West wono na enumu na woni MPP echitafo ni bia kwakotwa hia na woka chom se no kura ni nyame enum nie bread national organizer adwumade ni de hia ne nsa no womo jepeni Sampa wabo adwuma ade e wonani super se ne nsa betimi aka first vice chairman ama MPP amanyokuo ni titiriu abato yi a wo manim a omusiesie omho aba beto yi enu nti etuan ni na esi ahenefo waba ama omo enye ono nko a wama na probo no nso betremu akokopie mu Brekum East West German North and South ten and afensu no banda wase onum ni nyina obebo mpempen akokopie mu honom wa share party menkran enye nkranhye nko a emmo tima hade aboa nkrankran eno nso afensu na nisu se yade obetima ye wakansi ni tirimu pise se nyankopon ye na dom no be first vice chairman edima MPP amanyokuo na wallahi tahari
Senate Ebiano 2028 His Excellency Dr. Mahamadou Bawumia Obabe Yamampeni Enchiremwa Nanabi Odi Tujano Ebini 2028 abroba yebo nyane say party for be yadom na o mahweme no nyamas national first vice chairman na edition hunu for 26 good years ya Juma polling station, our constituency, electoral national level. Amnesty, Dr. Mamadou, so Doma is a GFSO, Doma is so Oma GFSO. Is here a boom compo, a year Brukum, Nebishia, German, North and South, Bishop Brukum, East and West. We are a part-time banda and a year wenching. So it is so far so good. Yame, Yadanyamia say, or day to Medi about a VSR. Yes, part Nusu, a pija. The GD is a Yame Adma 2028. The bedroom could Yamisha. We a national organizer dema MPP Amanyo Kuonu Henry Nana Buache na hutedin ene na nabi amanie kweku mensa brampa ena woto edifi eye doma ahinkro emanie wono askwaya kanede ne ho na ano na mrasini a ogina ma de hia ewa manhia na ofa batu ampasua na so onanyafo akwasi kunadu wono na yakasa ene wache so wono na say bra wo moto abawa asante mantam titiri pa ne manhia na ofu no wo propa so no delegate na France crowd ya omoto ye na no dia omoto yi no kan election committee ne ho nti se wo hwe adwuma wo ne abɔ ne ho pa na wo tro kruse. Stay connected with the wider world with the BBC World Service. Now streaming on Zeno.fm and the Zeno radio app. Where do we begin? With international news you can trust. BBC News. Journeys into the heart of global events. And voices from around the whole region is in the grip of a severe water crisis. And I am here to find out why. The BBC World Service, right here on Zeno.fm and the Zeno radio app. Marian Igna nam se party ba kun eni panel de toabe yeso e me bia ye nyam akwanya ye wadwumadi kase mposene bi owen ne ye no because most important we was to the ne se na so ba ba bia ba wa hu odin na ye den etani pa connect e future no mo na ne se sabi gidia na mo matuo no amam ye nton koso na ye fa pro ye nkabo mo do sonko emfa ne adwuma because akwanya ne ba nimdie ba yigna ne be ba do ye ne den aso a e be ka kire se we penso na we penso and I'm a boy, so we sit here. But any woman wants to do a young because Omunkwani community the show means I'm going to me. And it is not for them only to do. A young chita for me party and was say yes, it's media message. Say a young wire coming was a day and what drink is a town that is what I would not even want to say on the side. But yeah, I can say the Akumapa, the DGD Pro. Near the ordonance to say we are moving forward. Sompa FM. Nankadia here. And na where mention from Rasebajani, or for Kwasi Kunadu no. Now, man, boy, walk and one about what they do, and an amwa, what they told him. Now, was handsome Croya, and the but I'm young for Frank and Adam Pre, in some other Rasebajani, and no cry. Dom Kumano, one way on Matrene, our Rasebajum. And was with there, one tamukuchu. Now, so upon you come over here. Near baby, our Babramo, name when you American Ghana for 8 years on pa. Anyone, some man who you say 2028 about one I ever cause one. Campaign, near by a call a Iwumpano. I got them see. All the candidates I have worked in the region before. They all have positions in one person. Confident that this party will go wrong because all the positions are important. The organizers, the chairman, the treasurer, and finishing will face the government. And the Eastern region, yes, so the real issues about governance is also pending. IUBR faces government. And same like I said, and I'm saying it's going to be very, very from the narrative, not just because but because what is life? When they should be more say it's about survival, it's about life, it's about humanity. For Frank, another prayer, or in some other Rasibajani, Dom Kumano, one in a train. Ya wadano, no say Nabatono. Aya Bibia, then we are Sienoma Kai, I'm a dinkunim. And now, what the Timber Walker say 2028 about one on Becono. Near very much into my pa, Aya Galamsi.
Abusuan prem to breka se ebo na bade workers mema tope mienu yatena se nsem ne ye bi edema na yenko piemu ewo eye Western North wono mwen eye gaming commission for ena akwakọ piemu ewo eye sewiwi oso senior high school omonante se ni nyina se nkwala na eba no omanije age chacha ho de echen edisua ne homasua ne botai ni ntia yede mom so mo franco suku enu nti enam so ama deputy zonal head of Oda Western and Western North region ano say opening gaming commission oda omano no yera David Do Donyo wone na ode ababeto do achem say botai ne nti omonante omko suku mu won no enye say bi omko akwacheche nkwala no na emom do mo fa nchechire mu afa kwan ya ombetimi afa so a eye chachechei ombetwa ne ye. We are here to sensitize the students on the effect of underage gambling. Actually, want them to be aware that gambling and at their stage, we are protecting them in order for them to pursue their education, have time for their books for a brighter future. First of all, their finances, financial effects. Some of them use their school fees to bet. Money that is being meant for their accommodation or transport or even the one that they keep on them for their daily expenses. Most of them use it to bet. And I think that is one of the causes of underage. Education is always the key. They should focus on their books rather than bet. Betting is an illusion. And mostly it's not for the underage. So they should focus on their books, learn hard, and the future will be bright. Na yera David Do Ndonyo ekasawi no. Ena afenso no eye Western and Western North regional head of gaming commission openia oda omano Owura Laurentia Abuaje Mensa wono so di tudu achem se esukufo ne da achi ade a wuhia so mo de chacha esi omani so sesie ya ansho da achi ankoma future leaders no ahwa na de akwakoye bibi foforo. The buy is say who say underage gambling. The students no brave over almost start or gamble instead of ombesu de there's no academic performance no about from na social way there's na omoye frustrated because e be akucha bets we lose the anger issues ne niama ultimately concentrating on studies until ya buy educate omo say omo underage 18 years they are not supposed to bet, they are not supposed to by law, they should concentrate on their academics. No in future be nipatutu because omo gambling na mo education say other schools ahakwa be sa bebiem so say omo hu say gambling is not for them. They should concentrate on their academics. Enwechre Owura Laurentia e de afutuo ekọ e de ma sukufo yi sei Siano, you say you buy in chair, and so you start educating. Almost say, slot machines, and so I buy a banner. No,